afia hyase de wote say ye mobile money vendors for ye kunkum ebi mo pa na mienu ewokumase wo mu wo ne de very critical sounds ye painful exist sounds ye ewuo bi a ano odin ba ko de ye twitwa no say je say ye kunu man ni moja esone ye junior no abemu afefefe na oda ho na ba ko so wo ba ko so no so ye hye na di ye di tuo gina ne yam say dibayam ekuom impenfo ka asem se ni pewu a eyampa se sana wonwu krakrakra ensem yakodi court ma ye nenemo enipa wo wiase bebre nyina yetimi akoyi enipa nan bia na chese wo mu ne di sansemmoni wo ba ne be mansemmoni yes akromfo omo ye nan ama court anase Ghana police form penifo ye hwehwemu ama ye nsa akokam yenim se samafo na ye omodwuma anase Ghana fo police force na abom homoden ama samafo no ta omochi eye omodwuma na ahwehosem a ewom no se ye koche om no so wo ba ko eka ho a ne yefunu bo nanim se twom yenim se ayam hyehye de yenim se wo ba de eye din sembone ewia de bokro no ano odin aya na bempe no emma entankan na wedi oba yefunu bo nanim amogya da na eniyam a chesanko wo so onyatema ekura kasa magiska me ndwane ma yenkunu no sa oba no yakopie court na wono na no demu ma say enam ne yefunu bo na niyam na akola da niyam ne ho tete ni nti wono wo su say court en grant ni bill no wo mafie medical kunte fa comment bra yenya no na busuafo no so wo mo mpene sa ama no enye yisa enti court no de wo mu betwa kwan sa akopem bra ye de wo beko ensam mo yentie mu nchemu bra obaye na wote se oba pemfo eka ho no wo hu ye wo sen mi nwanwa pa sabi oba de nka de oba o ye oba ta unim se de awo sitie so hu na nka ujaima memma mum eto de adena memma na yesufre yen memma na yetimi di nyambrasem na nka nya oba nti isu ne ban ena nam so ama sese wo su no onya nsu usu moja kura enyam no kokora da jon se de esi ken se eko ehwehwemu konebra ne hwehwemu kire se enya yi wonderful mo beje ne se tie de wo mu ni se mpanifo se odi unya botre edwa aboa tati a unya ni nsono ni bribia ekwa ebe nyina wo mo ye nai wo mguso na tumrika ebia na ba ku bi kura ehim no aboa na atra no wode beko nipa foforo so enti ya botre min wogidie wo mu se bibie wo mu bia ebedadi ama ye nyina ye ho atoye ye nyina yenim se court cases de ya na eche ebitimi di 2 years ebit 3 years ne nyina ebi wo ha mo be pa ba se de court ebi di echire asama awrebo pa eja kafra na junior wote se wo free musa kwane so a eja enhwehwemu nam so ama ye chi se nipa bonefo no wote ye no eye wo de papa se nipa ye do so wasasi so se bi e kronto oba ka ho mema ka ho na yantimi anka se asemesi ana bentene na mmom yam hwehwe mu ne hu se wo wei anya wa anka yabefro Debbie e de hanka fu begu nsa Debbie die se enese ana nipa owu a no wo mu akwan bi so ade e wodin bia wo wiase na nanom nso so yesu frɛ won so omunyi yeso na bebi bia aboniefo no akohye no omunyi wo modi enam mpaebɔ so ene oman panimfo ene ama sanipa no hankafu gu wo nsa yedo mo ko de wo mo ba na me wo gidie wo mpa se boni insumada boni nka
Attorney General odwom befa emra kwaso ama ye nso so ye ho atoye ewom se junior bibie ni honom a ye di besusu ama obia ye nsabeka no emum boni aketua ne die ye nsabeka ama ye nso da kuma ebewrem na nche ene hu se busuafo ni nyina epiepia omu kyerem a yese ya agye ne case no ye papa ba ko ewa se eja na mu rem ekosen ache wa dawroma mudie na binska ese ni po bi nkunhene ne me be man junior ye menana junior ye onana sa pacho na moko ye kosi sen ye ko de kosi ne se o mam ye date se 4 June yen sa amra na ene de me hu se bibia sheda ene de mu se bibia enkoso o mu meeting kakra yen 4 June yen sa amra na mo hwe de wa esi ko na mo ne ji se de esi ko no me mom de me ji court ni di sa tentre ne be yadwuma me ji di ene mu ba ye na mu hu suspect ye ja o mo bo mamu nem no manim de ne ma kata kata o manim no hu o mo na ete sei o be ne dey say ye court asem untimi fatu nkobo no ena untimi koto no twede ye hwe court no de o mbe yaboa ye tie do mbeka o mo anu asem na ye tie do mbeka se bi yeso de mpai bot ye chiri eni se soro eni asa ase wo so wudi ye ofa esoro na anya no de afa fom yesi eguso ni nsa tentre ne beba ense de osi ka tentre ne se ba na so court ka se o de bi o manya bibi o mde be buo mo funti eja wo ma mo be yede o mi gidi se court ebeteto o ma no kwa bia o mo bibi o mde gina so a edi beje wo me de mo sa gidie no na se si ankasa eye de ne nam so ma ye be chi wo mo involvement e wo kwada so case na ankasa mu ye de se because abaya asem oye de ya sem nam koye ya enhwemu nipa nso dooso o mo ye enhwemu no ne nso o mo de kodi sa abone no nti na ban so mu oba pemfo na wo pribe na ne de wankasa bio ene de obi ankasa kora obi ankasa nti mo expectations e de be Ghana ban tie mu Ghana penifo tie mu e de ba sem na mo ka tro e be sere Ghana ban se ye sere na dawroma woni ye da no e na court ene judges no mnim mra no nti o mo mfa mra no ento de da emfa maye ise Ghana no ayedene nipa kum na ayedene dodo ayedene yesra ban no se nipa no obumra no so a ekwa bia no mfa ne mfa atentre no so okum nipa mi hu so okum nipa mesre no ndawroma de besra ne Ghana mpanimfo eni aban ne se bone de bone enti so bone so eni nti ne mra no ho no emra no wadi bone ne a emamra no enche no se de emra ne se emo de sister wan yard wo so woni wan yard de kura na me se ampesa me hu ze a Robert mema no miensa na anyem na ne kunu ni o ma na se e kunu so obabi foforo wow like Attention TV ma ye ni di na subscribe Attention TV so e ma ye na share kakran so e ma ye update bia so ye de bebro akran